Abono sia sompa ena masugu wa mutie busuafo yama munyina jo samaje brenyu mrei sompa 93.1 sompa 98.9 and sama yapo no wo mai ni nutunu ne natantokro ne apo momronto ne ade bedamo de obetie bie ni se emra sebedwafo a wo fra santimantemu wa friends antwefo nhia mu dia fa wono makwan ho na yeboko buisa south about one person so marasa bedwane de ma adese ye honum wo ka asem bi ade akira ban Papa Samuel Atamels was him and Penny Dada John Evans Atamels yen kan ne ne obeye yenye kwan a ofa so wo wuye asen south marasa bedwane Canada wa hene akompre kwa hunta hunu Japan wade nsam bitudwa se Ghana yentu anamobi ka ebeboa pa Papa was sabote akasa eyen hwehwemu bi aba beto adwase wo man Ghana kata asehya prosifo na tia konwa so no wa kire na dwen na yakọ bosome frɛ ho na anu adade esi no anwumre ye ne nimdefo bi bedi nkomo afa efutu akɔde ama batan sa academic calendar no nya de edi susu aso poni pia bebre mo fra ne humasua ye nua be ma sikaba babora si anamu ewo atoye mantam ne mu awia ne ye ka kire mo sa yoro hosem bi esi ebosu nkwanta no anwumre yi wɔsan de foforo bi bebre wɔman dum gyadwumekuo no kyerɛ mu a kɔɔso nko a ɛbaa ya ɛyɛ no wɔpepemi no ensam no bebereka ho anwumre ye sinkunwa ye de bra wo sa no nsia bre me kase bo ye kai wo se ye live fe wo Facebook YouTube no so eye adwuma saa kwa mienu we fa hodom abɔhye wo susu ani ade no de ba na ya kenkan bɔkɔ de afransam no de ma ye da se papa ba bia a wo a wote yenka anwumre yi nana kwabra kese na fe ɔhene ni amakranchia dazoa sofomame premaini kasie bono enie emra sebedwafo a wo fra santimantemu wo mase wo mankaso mutiri ho ebetwa wo topiejo wo friends antwofo nhyiamu se nukurenie wo no makwan enye kora dodo no ane de ensa kekan no so yejeja no a enam so ma ya peso traffic yi tumi bo peso wa santimantemu odwam treni a wote adwamu edema ashanti kokko se wo mra sebedwafie ene onmonyamfo kwa me anyimedu entry mra sebedwani asante achim central wano ene waka semwin wose enunti esa ban no eda nene no obere asantemantemu akwan wo wie no waka setia na no de koso soame yenuanum bi ye yankuro nam sumo monyamfo se chemen sabonsu nyame amfafia ka ne wo ye ne werem no na eno no waka se ye pipini a wo munya abotre sika pie no ede ama monyamfo se chemen sabonsu so mfa me yi akwan a wadie wose ye ka se brofo kwansin no opim ahenu aduosonson ya putoka sem ye friend say asphalted road ene yeti de ama asantemantemu ti animanimu no ano wo mo bekoma mpani ho no mo na kwotwetwe ho nkomo se wona nani no me asantemantemu akwan enema bi akoso ewo ye country mu esese netitru ewo asantememu a esese ye ma mote na modaroma moma abusiafo nyina ewo asantememu ene miye nyina tese ene papayo se asante MPsa ewo hono bibi koso a empire bibi ekoso no efire ho ye be fasa kwan so na yada MPP government no ase eye nana adodankwa akufo ado ene na ban ewo amamo papa odi agu akwan mu e free say oba so asantememu niema bebre akoso ne project bebre akoso na mo me saje tum say projects no bebre ho nso a enya de a ye wie a abroni beta ne say ya abandon e bi o ho a ongoing e bi o ho nso a contractor kura afrisai nti ama asantefo a yene omo eko eba no bebre eni abre eduada no eniema bi koso ewo kumase eye so ametitru ebra yewra chairman sambonsu eko entrahwe ewo so ame na yetietie mu no na kyerese kwan a ewo so ame bi wo ho a ya paso a etese omoye ni yi na saa kwan no ache ama emfutro
ɛbɔ abusuafoɔ ebi nso koraa ka sɛ ebi a interchange a ɛsɛ sɛ kokuma se a ɛma yɛ adeɛ kyen yɛ a yɛba parliament a na parliament ɛpene nso ɛgye to mu sɛ bosia aban pa wɔde bɛyɛ saa akwan no ɛkwan no bi wɔ hɔ koraa no a ebi wɔ hɔ a ɛyɛ ɛnkran ekosi kumase a aban hwɛ sɛ ne nyinaa no ɛbɛyɛ lane baako wɔ ha na lane baako ɛwɔ ha. Onimonyamfo Kwame Enyimadu entry Asante Achim Central Mrashe Bedwani na ye papa wa homane so hello honorable. Amen. Majwe. Yeah, Sondro. We dia wa odi Olivia Damfo Techima na me no ka say. Oh, okay. Hello honorable. Amen. Na obi beka say ase mache ana de si suame. Eye ya papa o se che mensa bonsu de enti na makeka mo ho ana. Eno ka ho eno di kan. Na wi ase se be wakwasia no se ye de me yonko ne ne me. Ese adwene bi abeto abusiafo bi etrim ewo asante se mrase bedwafo emfa ho na asante nkoso. Na niema ekoto oso ame no na nye ni so entwa yi eno nti na ese eba bonten na ye kire se ya kono anko yi ne ye kire niema mu nso e kire busiafo e da be ya yi nyina e betimi atena somdue Na matena wa kwan de bia santimantem wo mo kasa kwa abere kasa baby a obi e kasa sana kwanye na matra wa na nkaja nkenye nyame ne first fear kono abo se chemensa bo su ebeye ni bibie ansana mo asori am oye nsentwrofo nhyiamu obi be kasa ache dodo me eoka no ewom esi nanso epai akwan asem eye ho asem ekana na menim se akwan de na se mikro menya akwansin mienu miensa bi upie kura natural o she to krum kura na e fra watia e kire se de abusianfo ni je ekwan ho ne adefa ye hu se asante nso aban na ye bi pa enti no meni central focus na me bobo ne ma aban na ye ewo asante ewura chemensa empathy so menim se ebi akoso pa na nso so the assessor busianfo hye nso ne se buying physical measure owura treatments and something on fanko ye kwan and even common fund kurate ye de ma ye fan hye mpinsa ono betre and municipal chief executive dia yetuma enti no ahumete se bibi nkoso a obeka se member of parliament na obeka koso no mu ana bikiti ibra finance minister or road minister or na president or decide no ebe hia se ye be dedicate ye ho se sa na ma no emotional blackmailer koso asante man no ebe jaye honorable mo press conference na wo mu se mo be koma mpani ho ye nyina enim se sa abre so Ghana access kasem wa ye den kakra na mugidi se mo kwa enimu animu ya bibi betimi apia beboa makwan no contractor fo no abaso ye wogidie mapa denti a ema me eversanes ko a adwen kyerɛkyerɛ ene adwen toto a project bi ohodomo a na bi hia sene bi memfa ne sɛ railway kwan a ye ewo mu sɛ hia ebeboa Ghana na ni monimu ye a ye hwɛ sɛ yebɛkɔ akoto aba 2024 ɛde nsinsanso ena de bre asanteman ena aha no nso asanteman so akohia sɛ ɛsɛ niema egu akwai mu esan sɛ yɛhwɛ party no kura de mu a asante ena dodo anase ama abato no efre yɛhwɛ other constituencies nso a ɛyɛ region for no development bi akoso pa adentina asante de yɛtwaja mpanifo bebree ka mrantie ka mmaba awaka ena asante aketire na asante aketire ehia sɛ ye tumfo adaroma na no kasa e wose ma wasante sem ehia enti ebraso se ye ntena ho ma sa bi obi mfa bibi medinchi ewura chemensa anase ye mu bia ansa na ya sore enti no ye abusiafo ye ka no muntie yen amu se
ɛnyɛ ne pɛ ne sɛ yɛnyɛyɛ na nka mpɛ sɛ ɔba koraa ne abusuafoɔ abɛdi nkɔmmɔ no nyame yɛ adom a mede toa so sɛ July awie yɛsɔre a yɛn nyinaa no yɛbɛbɛ fie baabi a ɛhɔ tɔ sin biara no yɛbɛhwɛ sɛ yɛbɛsiesie nti abotrɛ ɛna ɛde sɛ yɛn nyinaa yɛnya Honorable yɛbɛda ase bebree wo brɛ no wadagye wanyama so mpa hwɛfoɔ ne yɛtiefoɔ nyina nyame nhyira wo Onimonyamfoɔ Kwame Anyimadu Antwi Asante Achim Central Mrashe Bedwani Majority Caucus Asantefoɔ Mrashe Bedwafoɔ a wɔwɔ Mrashe Bedwafie no wɔno ne yɛdwam training abusia yɛkɔ Ghana Mrashe Bedwam na ɛnɛ nsɛmtɔfoɔ nhyiamudeɛ bi ɛkɔ so ne nyinaa kyerɛ sɛ Mrashe Bedwane de ma adehyia yɛ wɔ Busa South Abaton Pesua no so wo sa kɔ Ghana Mrashe Bedwam a abadwako yɛhwɛ Engumasuo na afenso ho totia ho nsɛm so no wɔyɛ panimpa abadi akyire nsɛmtwerɛfoɔ nhyiamudeɛ no ase wɔde nsɛm bebree to dwa ama ɔka sɛ aban no ebia na ɛyɛ no anibɔfasoɔ nti wɔkae no nsɛm kakra asɛm tentene ne tietia nyinaa ɛkyerɛ sɛ ɛberɛ na wɔne nsɛmtwerɛfoɔ ɛdi nkɔmmɔ no ɔkyerɛ sɛ aban no de ka bi yɛ a ɛwɔ sɛ otua na Dr. Clement Apak ɛkyerɛ sɛ aban no de 340 million Ghana cedis kabia ɛwɔ so otua hwan na ɔde ne ka wɔkyerɛ sɛ wɔn a wɔhwɛ sɛ nnuane no bɛkɔ schools ahodoɔ no mu no wɔn a ɛkora nnuane no sɛ bɛyɛ agya senior high schools ahodoɔ no bɛnya nnuane no bi no matimi adie kama wɔnya kwan asua adeɛ no ɛhɔ no aban no de ka nti wɔsɔ hwɛ na saa 340 million Ghana cedis no wɔhwɛ na afei nso ɔde kɔma wɔn mo yɛwura Clement Apak atoa so kyerɛ mu sɛ doctor wɔ sɛ yɛ wɔdutu mu a yɛ wɔn no yɛ wɔ soafo hwɛ ngomasuo no ho nsɛnsɛm so no wɔakyerɛkyerɛ mu a ama wɔde nsɛm ato dwa akyerɛ sɛ 340 million Ghana cedis ya ɛyɛ sika a enya ɛnkɔ hɔnom no ɛyɛ adeɛ sɛ ɛhadwe papapapapapapa ebiom nso ɔto nsa afrɛ yɛwura Ken oforiata sɛ ɔmmra na afei nso ɔmɛhwɛ na sikasɛm ne adeɛ nyinaa nso ɔhwɛ sɛ ɔbɛtumi atua ɛka bi a ɛwɔ hɔ biara na nkɔdaa nso anya kwan na ɔmatumi anya aduane no bi adie ama biribia nso atumi akɔ soɔ ebiom nso watoa so akyerɛ mu sɛ ɛyɛ 21 million Ghana cedis ɛyɛ ka aban no ɛde wayɛ ɔsɔ hwɛ na afra sɛ ka bi ɛwɔ mu no ɔsɔ hwɛ na afei nso otua sɛ bɛyɛ a ɛnkyɛ na nkɔdaa yi ɔbɛtwerɛ nsɔhwɛ no obɛtumi anya ahomeka na afei nso anigye sɛ bɛyɛ a ɛkasɛm bia ɛmfɔlemfɔle wayɛ na ɔmo nso bɛnya ahohare wɔtumi ayɛ adwuma no ahwɛ abɔ ma nkɔdaa no so atumi asua adeɛ pɛpɛpɛpɛpɛ na watwerɛ nsɔhwɛ no ɛno na wɔde ato dwa akyerɛ mu sɛ aban no tu saa anamɔ no a ɛnka bɛboa ne nkanka paa no ɛne Buffer Stock Company no aban no hwɛ na wɔntu anamɔ no kama sɛ bɛyɛ a aduane deɛ ɛbɛbu so ma nkɔdaa no anya kwan adidi asua adeɛ ɛfa yɛ secondary school nkɔdaa a wɔn school a yɛate sɛ aduane a ɛwɔ sɛ yɛde ma wɔn no ɛnso wɔn nhwehwɛmu a yɛayɛ akyerɛ sɛ ɛnyɛ upper west ne upper east anaasɛ greater Accra nko a yɛ secondary schools a ɛwɔ Ghana nyinaa aduane no ɛnso nkwaraa no ama akyerɛkyerɛfoɔ no aka sɛ aban ambɔ ne ho mmɔden amma aduane ankɔ a ɔmama nkwaraa no yɛ dɛ ɔma abɛfie di anora mebisa Minister for Education question sɛ anya biara no ɛka sɛn ɛna ɛde Buffer Stock wɔka ɛyɛ sɛn ɛna Minister yi ano sɛ the Buffer Stock food suppliers ka 340 million Ghana cedis ɛyɛ sika dada no sika foforɔ no na deɛ ama na ayɛ na kakra ne sɛ ɛnim sɛ 2020 Parliament sika a yɛtu asi hɔ sɛ yɛmfa nyɛ free senior school program no ɛyɛ 2.3 billion Ghana cedis di asɛm a yɛbisa ne sɛ ɛbaa ne sɛ ɛna sika kakraka sɛ yɛde ama mo sɛ momfa nhyɛ program no mu ɛnto nnuane ɛnto books ne asefoɔ ɛnso yɛde Buffer Stock food suppliers ɛka di sika no a yɛabɔ tu a yɛapprove no ɛwɔ he na deɛ a ɛyɛ ne sɛ nkwaraa no edi sua ɛkɔ akyire akyerɛkyerɛfoɔ no nso ayɛ ɔmo dadwen akwaraa ndidi ammi anaasɛ gare nkoa na obedi de bia yɛn nyinaa yɛ sɛ ɛnyɛ adeɛ a ɛbɛboa no ɛno akyi ɔsaka kakra ɛfa ɛka yɛ aban ɛde wayɛk no ho yɛnti sɛ wɔka fa ho na deɛ medi wie ne sɛ wayik ɔno na wɔyɛ nhyehyɛeɛ ɛsɛte questions ɛma yɛn nkwaraa no a ɔmo wɔ GHS ɛne SSS no wɔmatumi atwerɛ BEC ɛne wɔse yɛ kasa yi afi etwa mu aban entumi entua a wɔyɛ ka aban de wɔyɛ ka 21 million Ghana cedis ɛno no yɛmfa nto nkyɛn
Afi so aye wo mu yi. Why 96 million Ghana cedis. Na what the ayan shisheye ama nkwara na tuya tro BEC ne wasi. Wanyam fa ma wayi. Nti wan hwa aban anye na asede a wayi 2022 BEC ani wasi no amma so. Nti yabo aban kokko. Say 23 million na last year dia no go tuya. Then the 6 million now we here say odeba boa no ho for wasi and BEC 2022 no intem yara o masika ne nyede enko do mo panye dum Buisa South Mrasabetwane Yewra Clement Apak ene Mrasabedwa fie na adagye ni poso yese ye drama mfoso ani akaya nom mampani dada John Evans Atamels what yase ankwanya mfinhia no aduoso nwotwe wakwa na kra nanso mfinhia duni enu nti wade hyehye egu akwam opeso hyefa no wade ka papa yi enam so mo no ani nua onmonyamfo Samuel Atamels ya wono eye Mrasabedwani ma de hia omo edina eguafo abrim enu wakasa se wokude tabra kwa aden Ada na apeso osuche busuani ensem a wo kan nyina anye wose Ghanafoɔ esi ye papa yi said you born ne bra na said ye no wompe no wasem asomdwe ene ani monyam a ne kura no na bra wawuei no sa ne ma pese bi ne ese ye kaye na nya kwan ya wo fa so a wawuye onmonyam for Samuel Atamels. When it comes to his achievement, I think I will allow other people to talk about that. But one of the things that struck me when I used to be there with him was his bedroom in at the castle used to leak whenever it rained. And we would always complain to him, brother, why don't you move out of this room? Whenever it rained, we had to put buckets in his bedroom at the castle. Go and live at home, and you can come to work every day. And he said, no, I do not want to inconvenience Ghanaians. Because can you believe such a busy road as Printers Road, and the president coming to work between 7:30 and 8 with the sirens, about 10 or 12 cars and about 5 motorbikes blocking the road for the president to come to the office, and in the evening also going through the same thing? No, he didn't want to inconvenience Ghanaians. Secondly, the estate where he lived, Reggie Manuel Estate, this is a quiet neighborhood that he didn't want to disturb his friends, always going with all these cars going up and down. And thirdly, what he told us was, can you believe the amount of resources that we will use, fuel, security men who will follow him to the house, the amount of money that it will cost the nation, and that the savings that you could make out of that, he could use it to build boreholes or to build schools. Big brother, happy birthday. Now, it's interesting that after your death, so many things are coming on. I just hope and wish that Ghanaians will focus on what he did. Onimonyamfo Samuel Atamels na wakasani nyina kwatwebrefo nche kura na papa woku eye kwakwa anyidoho ediba betu mu se eni asumdwe park ho wo siesie ho a akwakwa ye nsem bebre enu ntia busuan kasa nso se de eye kwakwa anyidoho ye no wonya no wonya busuani na asem kure ya North Tom Rachebedwani Samuel okujeta bra kwa nso kasa ye se papa John Evans Atamels wo hwe ni monyama na ekura no kwan ofa so a ye na ade a ye tu ni din asumdwe hia wode kwa ne bofo nchen no a eya de so man ni nyina ye hwe ni esua wosisika sem ntoto ye de woni sasofo no na ho brase su ne kura mu en wakan kwai central Mrasabedwani onmonyamfo Patrick Yaboama enso kasa ise wonim papa Atamels so obi a no opasumdwe na fe hockey agro nso omemu emi aye pa e wo mayimo. The Speaker, the maker of the statement rightly enumerated the true qualities of Professor Mills, our late former president. It is only great men who are assigned serious attributes within the short space of about 2 or 3 years that he was president. 1, Asumdie Hene. 2,
The principle of due fiesta for us to remain and talk about what will benefit Ghanaians as a people. Mr. Speaker, as a great sportsperson, Professor Mills championed the cause of hockey in this country. If you go to the Accra Hockey Stadium, no coach will ever speak about hockey and its development without mentioning the name of Professor Mills. It's only the latter day Accra House of Folk fans who hijacked him, but the development of hockey was under the tutelage of Professor Mills. Those of us who had the opportunity to study law also read a lot of materials by the great professor. It was a great shock to the country, and I pray it doesn't happen again, that all presidents live and see how Ghanaians evaluate their tenure as presidents. Onimonyamfo Patrick Yabuama wojina musem la sebedwani ma de hia wo mo Okankwei Central. Nanu adana asembisi ye ewo Kumase ne nyina no eye nuanom a wo Islamic Senior High School hasei ya kire se ye boss pere hu de ekoso ho se omete se kwane a kasa hodo ye twam wo school nanim ho fa so na ede amanfo hwe ho no ano oden ye kyesa de suafo no kire se de aforo mo keka ho kakra ya IGP kura ba mu a eja ahoma ye de sa kwan mu yi wode bi be sa ho no mu yi eno ana otin hwehwemu ekuo bi sa wo hwehwemu saba ya de ekọ support obetimi de ho sem abetu dwama mpanifo so hu anamotu a obetimi atu ade afa ho na ukwa Ghana mbarase bedwamu a ye wabedwako ye hwe afisa mbabo ho nsem so opani ya wodimu akotene ye pa yewura Kennedy akompere kwa hunta hu Japan Asen Central mbarase bedwani wade asam atudwa ebra na wone nsem trofo edin komo amode nsem bi achirim sei Islamic school ma police for the students speaker Emman Meeting Emman Ko to YSM the Committee of Defense and Interior, the Kumasi, the Koeno, the Bonatofa, and the fact, we say, if you may be a coach, a students and headmaster, much wrong, latest, a court and rules about speed ramps for so long, but we are normal. If the last one any problem about it, one of their mistresses, and so I found the car, and a car be true, found them before the king. To me, she said, but you won't find the queen. But they so serious said, at a time now, if you know, although none want to, but continue. So, and no more catch say, a police former entire school. And a member of first students also echo street also complete. I'm also traffic daily and the mount for police. The police from Bayern, almost you call come to school. The Nuna police from Sa Ekobura school on a coffee assembly. If it's a police for a home say, almost to a Yamabo. So you acquire me, you say, police for the life ammunition. Now, and then come to see. You decide why also life ammunition is a whole bunch of rubber bullets and also. And my boss. I mean, you say, your school for no kind, and your police for no kind. A bubble. Na owie na yamana nso na yebusa Kennedy se papa ade wo kai Madina ID college ba ko bi asi ho eno nso mo hwehwe mu no de na mo de ba bonten papa no de two many a prayer the papa wo di ani e wo labs ya omo ba je se asase onu anga sa admit se we but President Kufuor they really see labs the man I inform and also too. I'm saying Nigerian papers and they say President Mills also buy the car President before any now for the release is a single. If according to our new candidate, not only for say President Mills buy
Obika and the Oma come back and forth, come back. Advise them say, Omunya amicable solution to it. And say government, protect you. In fact, a yes, one as a city, a Santua, I didn't college so. They are not a yes, one. As a senior, a tour, I didn't college in Assassin. And also, I didn't college at all. Now, only papers. And I find so. Near even president Quabres on the man and Oman Crochi, government in India, Omoko, and also Mumbre, India in Funum, and a coho, a Kobu. So if police follow abuse students, they are not about the law. Omuba, near sea, they are ever caught, they are concrete. Any Chagu Yura Kennedy, a compare Kuhunta Japan, a sense central Brasabajani, what were it some Ghana Brasabajamua, a Fisam Bambo, Brasabaja Fion Munano, Committee or Hormono, or Penny Ubia, Udima Kutinipa. And Ryan Kabi Shemo, Ghana's Nice Car Service, the Shemubia Baba to Jasua Mano, Wope Baby Akatas, Shani Proya, Wopa Dia, my procedure, Kona and Adrian Sakunya, Womateswano, Woman will be in Triata. Ya ni wa moteswa ya defense ye wo mu nuanu migration for atosome enu na fe Ghana Revenue Authority for so atosome ensa kire se ni wo mu kutam franka ye himwa na no an executive director Adima Peace and Security Africa owura usabote abase e kire mu say sa prosifo no ayede ketasehye honhomade agu wo metre so no sika ben ya 5 cedis ye jirejira kwa ho ya we no e de ya na wo pe ba bia ketasehye no wa any abanyu mekwa wudonum enu bi na wo tumre di akyeresie Public Procurement Authority adore mu say tam ya enya asem keto akora e wona sika be teni nyina da wo wona so mpansa ntwofo na twetwe nkomo a wo se Ghana fo yenya prosifo ho abotre yese we ya benti na chese yenya wo no abotre na ye kapa dia e wo mo de kakra bi. Issues of corruption there Babambo Nsemwa edu mu pa na emumu no kwempie niwe wosan komu defense kwempie niwo san kredie ene ye research na se enye perception kwa ade a kwempie niwe wosan komu defense nyameka ne se ka perception a ade a hofu efishi no ma dream mu say na ekoso na ma mencheche mu ne nti amanfo hu ni sa onim se bus ko baby ana ovan ko baby enkofo do na etim nti se enkofo be 33 bus ba komu na se mu do police checkpoint muna police stop pass no na driver ma police ni 5 and 10 city nkrofo be 33 and o ma hye no so se nipa ba ko ewura PPA boss ebelate office na se wokoba no ademudie be 1 million Ghana cedi nipa ba ko pe na ewo sa information no nti se wuhia nkrofo 44 na obi se o mo se between police ni PPA authority no mo wan mo na corrupta nkrofo 33 a o mo ni tua se yama police ni 5 Ghana cedi and 10 cedi no mi no be ka se police for nipa ba ko 34 na ono koma procurement authority for 1 million Ghana cedis no a ne dia ne sika puko no ono kwa na obeka say PPA corruption cost wo nti se udisi esunyani na se ususu a of 33 say police for corrupt nti omno mda fe na emom 5 cedi na nipa ne je obi so akoma $1 million e wo office bi but oye nipa ba ko nti no ono kwa na asem na obetri nti wo measure obeka say police for there na e wo so because it's as a result say depia no ye ni police for akwaniaba depia ye hu omo obi 2 cedis akoso bebre ni tua oso omo chi dodo ne pa no kofu ka krebi pe eninim nti eye perception and I can see an authority say see a real survey on one am na ye corrupt a police for go mbebe chirikra so as I dey we enya ni na ntina say didie mapa ye nheda enya e wo police for mu that will be the consequence because bibisa e kai koso na de bia corruption perception index no mo defense a wo de wo kwampo wa asem ko kwampo a unni didie say asem no metuma e mu hwehwemu na bibia no kra wo no omo de beto so the level of mistrust will increase among the citizens and the police service corruption need the opianya opportunity obey corrupt enti ohwa na say immigration beka ho obisa say e ba ne say na immigration beka is as a result of the time you close borders no till amanfo edi akwaniaba wo mu sika wo mu tua bribe no wo mu eno mo kwan ebo wura mu depia edi akwaniaba etina wo ma beka ho enye sanka hu immigration fodin wo enti na me pesa me chane say yan kasa se before na kasa no we are prone to corruption. Executive Director, Peace and Security Africa, Ora Sabote Abase. Abusia, the attendant say assembly members are also that na afen so adadafo ni bi
ya wɔfrɛ wɔn ho pro assembly members ya wɔn MPP amanyo kurom na ɛka sɛyi wɔn kyerɛ sɛ deɛ kɔɔ so ɔbosome frɛ ho mɛnsi no mu deɛ hɛ nokora yɛ nokora ɛnyɛ ɛntwa yie koraa ya n'ano ada assembly members no ɛkɔ nsɛmu a mɛtwa mɛnfo kɔ hɔ nom a deɛ bɛsi nya si yɛ de ho nsɛm nyinaa koraa ɛbrɛ mu yi ya na wɔn sɛsɛ abanja padeɛ wɔ hɔ nom ne adeɛ no ano na ɛno na wɔn kyerɛ sɛ saa adeɛ na ɛkɔɔ so no paa deɛ ɛyɛ nim guaseɛ ɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛnyɛ animdifoɔ bi a anim de ɛwɔ nkurasɛm mu ɛna afei nso ho mpuntu ho nsɛm soɔ no bebree ɛde wɔn no atum akyerɛ sɛ saa de na akɔ so no deɛ ɛbɛra so sɛ wɔsɛ yɛ kansɛm papa na yɛde ɛfa ho na ɔpanin baako a ɛwia yi wɔne yɛdi nkɔmmɔ ɛyɛ Nana Kofi Sanya berɛ bi atwa mu na wɔyɛ presiding member ɛwɔ KMA yɛntie ne nsɛm ansan no akyi na yɛni nkɔmmɔ bi. Assembly Members Caucus of Ashanti Region, I represent MPP. Munim say saa caucus yi adi dwuma bebree ama party no na aban aba power. Na sese yɛhwɛ nneɛma a ɛkɔ so within the district assemblies no a na ɛnyɛ ne yie mu no. Mmerɛ a yɛde yɛ adwuma no bebree yɛsi ne trase. Assembly members a wɔn bosome frɛ ho ɛsɔre gyina yɛ sɛ wɔn DC ɛne wɔn nti ne yie nti wɔn fa mmara kwan so sɛ nka wɔn frɛ meeting presiding member frɛ meeting wɔn kɔ hyia yɛ no nipa bi de sɛbisɛbi kasa mu wɔn kan sɛ mature asɛ yi aba hɔ ɛne wɔn ɛbɛyɛ basabasa asɛsɛ nneɛma wɔ hɔ ne ade nti meeting na nti mu ama so ɛno akyi no ɛne yɛn ho sɛ DC no afa akyire ne police commander as I say assembly members in the yachichi omutum their place be on wanted as I say police for hwe wo mo the yetimu say enye emra kwan so no assembly members no omo ye omo dwuma ye to aba mo no omo ye omo dwuma emra bia ni wa kire say omo kɔ assembly meeting na BBC a et say the 7 January see wo parliament no ye mu say parliamentarians ne bi kura twin blade ko twa obi ene ma bebree sisi ho ye hu se yekochi obi a ho saa na assembly no so tie because parliament no omutumi no no ma sobility bi di aba efom a aba lower assemblies no yewura Kofi Sanya bere bi atwa mu na wɔyɛ presiding member ɛwɔ Kumase Metropolitan Assembly na asɛm yi yɛpɛsɛ yɛdi nkɔmɔ kakra na yɛne owura Isaka Amonkote wo yobi a wonim de pa ɛwɔ nkurase mu na afei so ho mpunti ho nsɛm so na yɛnye na dwenkyerɛ no mpen kɔ school kakra ɛna nwumre papa Sompa FM so ne o nyame asomdwe nka ho nka obi papa wapom bɔkɔ deɛ yakɔ bruma ba ade asa ɛyɛ asɛm o ankɔ nso wo ada bɛndɛ sɛ bia wopɛ sɛ wogyina hɔ deɛ a ɛyɛ asɛm o anoma ntu a papa wadaworo ma wo deɛ yɛba wo nkyɛn a yɛ na woyɛ ne tia de ma yɛn wonim de wo nkurase mamuo ɛna afei so ho mpuntu ho nsɛm soɔ deɛ siyɛ ɛwɔ bosome frɛ ho no papa asɛm no ankasa yɛka se yɛsom a na yɛaka yɛsom aka ne sɛn well bosome frɛ ho MC ninsɛm no adanso ninsɛm no sɛ yɛdidi ho agorɔ saa na adi nsɛm one da no asiɛ no mekyerɛ mo sɛ MC wɔyɛ biribi na assembly members ɛnte ase a muturo petition ɛde ma presiding member now was setting a committee to deliberate on the petition. Into the findings of the committee, na yedibeye juma. Yekase minim se petition ako presiding member ho. Amana setting a committee to do that. Into muntimi kase mo makushia se mo passive vote of confidence or whatever. No confidence or whatever. Yes, Anna act naturally. Because acting in ma mosa quino, muntimin faso and yet sa adiano. Now, semitie ni ya pinche bisi so baso floor of the house. Emma
destruction of properties eba so say entokwa moko a metise minia senye ka se BBC or parliament sa parliament no yanshada say BBC bibia say papa epiepia na omo enti se obi anim epae a enu de oba copper plaster na o de ahweso but who damage property and also a crime on its own. Answer this because who cause damage either say a small damage damage. And let's say obi abegina chere say ye call for police investigations ebi akonya ba ko 9 lebu ye ana bia louvers bi ene paye ana TVV ebo ho ye ya to akone ana bibisa anti ni krakra mu kra no as MCAO ne was members edi juma ama bosome ho frɛ ho district or say municipal na nka munsusu munhwɛ na say regional ministers wo ho munhwɛ na mo massage sa issue ne na adenti na kwa afi ebe one day na obi akoto obi twade kra na obi afa ho awu obi kra say do so owu ye no wa sorry enti me de yanhwɛ na yanka because who cause damage it's a crime me Isaka aban bia siso a na ni so ade hunu no se mansiri mo no mpuntuo eba na afro na eba sorobo se na eba mantam na aban no obi ahunu se wo ye adwuma kakra na wo ho no kura na mo asamre memese a de ha adwene se ya to abade ayi mu a munim de na afenso mo de mra na hyɛ mo nsam a mo se de no ɛhɔ no de ha Ghana fo adwen pa o line no na twetwe sisi ba me force ya se me te dia wo ka no na me pese me kyerɛ sɛ na o se mpuntujuma aye den wada no na me kyerɛ sɛ aban bɔ no ho modern sɛ ukɔ mansiri ahodoɔ no a mpuntio mapa bedi hene na afro akɔ mantam no nyinaa na obi aho atimi ahehan kakra ɛna assembly no so na ayɛ mrase badwa fie ketewa yɛ wɔ hɔ a ɛhɔ na mototo mo nneɛma na mo kɔ ya mo sɛ nneɛma no mo yɛ assembly members ya to abade ayi mo so obi gyina nkyɛn no wɔka biribi a sɛn na wogiri sɛ ɔbɛka fa saa nipa yi ho ɛna meka no ɔhu sɛ nanka assembly member koraa wokɔ assembly meeting a ni kwan sɛ nka police ha wadwen saa nso na wofiri hɔ ɔbɛfie nso a ni kwan sɛ ha wadwen mfitiaseɛ no saa yɛyɛ nte sɛ neɛ parliament deɛ no teɛ no na mmom sɛ woankɔbu ho na wokɔ sɛsɛ nneɛma deɛ a ɛno deɛ wɔkɔ so crime and police will have to investigate whether because damage of property is a crime. Or to the mention as but sir, pressure here, but free baby, here the subornable central government too, because kwacha there for the scanner here. So the scanner says the bar assemblies one eba and MCs in assembly the Juma. Sanka want you nyina because MC is no mtiti woni nyina no sika bia ma om de be adwuma apart from say bia market toll sika bia wo kɔgyeje ne lorry station sika bia kɔgyeje no common fund na ma anwe ne se enti pressure wo district bia so MC bia pressure wo ne so sounds na so pressure na efro ba MPs for so because timemfo no yesu yehia development se na momo daka mu a moda ruplemu a mu dware wo mu na ade no timemfo nso hia bi nti yesu yete ho na ye card wo twam na usisi na wo be kokora untimi nya hwe wo dem a ufi se metewa na mesere se maban wo so da bi some development wo me important mu twini bi na ewo ho na anwe ne se a wo se be ye ne yie se market ni ehia na yesu de bedi edwa wo se be market no oh se na de city no enti MCs no pressure wo mo so mo ora Isaka Amokote oye obi a wonim de won krase mambo na afenso ho mpuntio
ne nsamo anwumere yi ɔde ama yɛ no Adishia oda so etie Sompa enyumre no sia premo kase bo Facebook Sompa FM Sompa TV yedem adishia wo pono mantam num Sompa 98.9 wamusu ekremu na pejam kasa mafo kasa de ma enmahia so ya be de akire ne onmonyamfo ya opoku mensa ene wakasa se academic calendar no a ehun sema kwa edija no abatan wefo ne awofo bia nkra komantenem na entumi fansu so poni bia emre mofra ne ngomasua wati wiepe 2024 final year student no ebekọ ne dada enum a wo mo kiro no kotonima abusumi no emu mi kire mu ebusumi no yewura wore so mpansa ntwafo na twetwe nkoma wode asem nso editu wo no anim na wose de kofa asansa krae pa ye yada eye covid how be name the Shishana say their friend contact hours and the number of days in a week I was here it was school and Sunday their boy mark exams no then day in addition for Sabeka it is all her COVID in a buy no ever say a calendar and education system in the city and I was Bob on adjusted to the new order no the Koba said it's a period no quite many first when ya a Bob one na prayer Sunday they control exam and so over here first na calendar na free September na end June because of the new order no as a result of COVID na say a shall see free January and December for one academic year and nina je se na be ya nia ya hwere no mofra na isua de na sabitimi aka ansana ya hwere the outcome of the new order no na ya de aboy de akwa kosi in the data and how be in 32 weeks mofra na also munya wo school no I share for we no 32 weeks na etema bibia no honoma asese free mo go so mo school mo prempren amene ko ka say the only difference abem is ya for no man ke no mo twro no na ye ne omo ntwrombum she said the first nanki nim no because of say omo de ne de da so baby e wo na ye de no free January akwa could be December and we adjusted to calendar ne de ya na how be an sheda in ho se de be per se in hono because so I have first nanka BC crampo no anka month e trono no e bi hono ma May but then e could November tinina as a result of that new adjustment na ya no and what is important na say addition for no ebenya one calendar ne on time to say the omunim dada no before academic calendar ne besha academic year ne besha ase na ashare na communicate to Ghana for nyina say new calendar ne say na tie we e page am kasama for edima enwumesua so ya be de akire owura yawo opoku mensa abusua ye bohwi na yakosunwane ye nua ba akua nyako abro no ma esi anam wo ho na anwume ya de ode abre ye kire se etu akasa na ekasa ne sen oba pa ma adwoe meju so kese na ho te sen Yankopa adumunti me ho ye pa mgidi se wo ho ye nso adumara kwa oba pa ye boabo ye hu ya ye nyina yakabo mu ye de kasa ebe ye ene wasan de mframa bia famu de amaye e de mframa no Enframa we die nka eminu badwi na mframa ebo anyunu nyuna sabi awarefo e de kwhye wo mo dem akwaje wo mani wo sabi wo mo mpaso na so mframa abo anyumre yi e wo sunyane western e wo bono mantri mu no enye de kokuma bi a yentumi kase ye kurase efise kurase ni ba bia ye fra wo se tepewase eno eben bofo kroma e wo sunyane west mensi ni mu owura bi a ni din adodo na tade nim no eye madi aduro enwumre etu akasa no ama me kasa no otiase de nanso ne nan mienu no se ebeye yia nante agina so a di se doctor fo a wo ma bi yie pa wo no mpemu de ekoba ye nyina ene se wone me yire ekun na ahwehwemu kakra Sompa kase boye ni se owura ye fe no madi aduro no enna kakra ni da bia wone me yire kuta ama ntokwa no so one benefit year and say asofo aka anye yie unit committee for the assembly members aka bo matie sia 7 no amfa enti ba die kodi ye ne se so mo de ko social welfare penifo nchen wo mo so aka bia enseye na die wo mo ne se madi aduro ye nei etu akata no no eye na so ne yiri ni nya akata kasa eye a wo kan semu a ehu e de kire oba no wan hwe yi a mekun
one share the prow, one share the wall second. And on a nam swa, the eating me up there, ma, and then you may, and to quasi a kumi no, and I want for me a mean temuno. And I, Obani me up there, my best, you who said the end to quality and not gay and say. My dear good tidings, whom some at 20 million and show when Yabonia will be. And no, and to Quanaco a contact sheet to a precopo bin limited, a pursue now or 2 years, a deco go, and a contact this more, and my bear may ever go. Make us say no, one up on she and a quite polyclinic. Ya, one more can I say, wait me and your promoting. Now say, I knew you were what I was so at Nabasuyane. Make us say no. Obama to stand in self with the tea. Won't shoot den. Yeah, Bama or 2 and so on. As some now queer 4 cases in tea, almost 20 more at an eco family. So, you need the trade and to Uba, Signane West. That's what I say, yeah, bang before Cromua. Catchy, I a friend of my dear Drew, a 2 Cassano, or no one got an contact, and what to do at your bonny film say. Oh, penny a piano, and now so penny at dinner. Papa ko so de akire sade wa kan ye nua ba akua nyaako ya odi yachi babia si anam so e wo sunwane ne potamu ne nsam a wode ma ye eno no ye pod ye remu won sem fufromo na wo man yi dum je adwuma ekuo no de aba betudwa wo kirem se bosome na ye di kan wa fie yi mu nko ano telephone calls onya ye boa krr ija to mi fie be wi ase no mo boa no eye wo pipi mienu 2 million. Nam so mempenifu akasa dia found say o how pa na we betumi akofa o how kase dia ba DO3 desmonation aka wono na dia semedi ato so mpanse ntwofo anim wase ni padodo no a wo meye sa course no eye mofra na sasasia bia na obi wo wa ija pa to ni fie we so obefra na chese line no so aye busy na wagina so na de ensese beto no na ato no enti ganafo ye hwe hu ye wopoto kasem de friend say prank course no ho na wo kirekire mu no se eya bonefo sem kura etia wo man mra so obeye course bi sa enye nokore me kwa wo man so na me ni DO3 desmonation aka atwetwe nkomo. Hello officer. Meje so mini aba. All correct oh. But another way. Na sadie ya abai no. Wo how pen na de brem adwuma no. Yo we dey medas na mafasa kwanya so che wo tiefo nyina. O how kase a edikan enesa. Emwaye ma wa wo ho achi wo he odunja emwa. Say jana esi kwanhia na dan bi kra na buobu bi so. Ana mpo se obi nsu afano na ne naikra kwahye gata so ana kwanhia si na nipa bi maka ehye ne mu e wati timi ekoye womboa yi woje wonkwa eba ne sa ema akra so ehwere wonkwa na de haye kra se yenyina yenim se ahokyere wo mayimu na obefre yen se atoye nchen bi asise yeja wo se eye rescue se denyo na ebebo ananya bia ya travel over long distance near baby drew na she see na say one banker causing financial loss to the service one banker afen so fidie de ye adwuma so one na ye adwuma se infrastructure baso na e de o how kesi de bank say kure fidie e di more than 10 years ni ade a abon kokora na mrewa ye bom modern service so no na nyame embrace muno yetimi anya bi na o masa fidie yes adwuma so ya amfaso bi amaso na o haye eno ntina ye pese timamfo ehunu se sa o ha nyina wo ho se nipa ehia ye mo a baby wo boye nsomro se wo fe ya wunyaye nyese bi a hye na ya hye da se ye mfa won course no etense prank course no the more nipa e wo so a wonhia mo no da so a wo line no so no na obi ohia mo no so ba line no so a Jesus afuri nyina free line no so ansa na wa ohia mo no wonso wonsa kanyen ti se basa na se wo se wana wa ene bedi a tipru ona wa japage ni nyina ahye eno ne ade a e pese e twete mo fo agency so se sa suban no enye ti 2022 ye hwe na
Yes, it's saying Subai na MY. Officer, who Casano, Moncrata, and Monoma Yan and Tiesa, so be a sa, or my gun, I'm Ranutia. One must start a man will be action. The Etienne say, ya three. Nipa miensa ewo saa ade no ho na aya mpempi no o hawe woman say ansa kra na ubetimi enye nipa no kra ache no aya na telcos no so baby a say de be ya ubetimi mission kra mai na akwa bibi o just okode auto da ne ade so cumbersome say obi adi sansem hunu no na person de ne famra kwa so kra na be ye no and to say no, yeah, bomb pie near share any more, but boy in an say. So you to me register, yeah, some cards in an area. And no, dear, will be details. System no swa. Offer na your request for your information. We can easily get it. Now, baby, I'll she be no. Yeah, the one I was to me a prosecute too. Now, the one from Rakwanso. You that's all because jail term. And I say, Boboka, and I didn't you know. So at the amount. You give you pass after the same card re-registration. The boy home day na one and Sabiso mono. You don't want to Janayama Central Food in I publish your one or see no one in Kuakratem Casamphony so ne the attitude sign in Ano Yama Timam Fuokuno. Na I send out Ama one or person or yes I did it. DO3 Desmond Senaka. Sompa refoni etie for ya dase anwumre ene wadaji. Yes, yeah, that's a pa. Dum jeju mekuo no wa man Ghana mu ye rei ene epedwamu kasamafo. Owura Samuel Aboate ye obi a wo ye abrabomu. Abuso yemfa dwenche na mode aba ne bi emfa emwaso na yenhwesa de ebesi akan no de afa. Momfa dwenche no to so mayen na yenhwesa betima kan ye kan no Facebook live na ye de amamo. Restaurant want to my why? Keke waka so what the about say America town Kenke house ho no hwe and the free. Na sadia niema esi etie no. Kane mampani John Evans Fifi Atamos ni watching some no ya dey hatwe papa ne dia odi aba no Abbas Zakari also my nyina ya dwo ene anwumre Frederick Mystica also Sciatica Warrior 21st Clinic ho na wo hwe yen na wasa tie bibia ya loud and clear Kwame Sam masa Black kuanim. Na Christopher Walker so a wodi aba na say Ghana fo nyina eya gidie one people amanyokunum bibia be kama ede amayen ne de ya wodi aba no Filippo kwabere kasemu wodi aba na wo chese na do kwa kufaro ne ma nyina egua kwam sabaya bibia betumi akoso kama kuanim Francis ka Dr. Baba Zamo, Master Planner, Junior, Otiaba, and I say, Yina no, you said another damn who father, try, or yana for me, dear Passo with Masha Bomagana, at me, a course on Gideon Qua and here. It's for Sumaila. Oh, so for mammy, fancy now. I will say, just what you made in something in Abba, Nevia. Yankwa bonsu kwanta na yankwohwe sa yebenya yenua babula na watimi aboa ma bibia tima ye kama sika pa ma adwoe hello binua babula watime nka opanyi kase mete nkapa awia no wode nsam ma ye fa yenua bi agya wakobokro no a omahye nanim so efiri sabre no ba no ede na wasan aboa no biem you efiri sabre ni ba no emrante ye omaden san ko bompene emo mfa de waka no entimi nko police station Emma Winimonyam for NS Accomplishments or your regional commander. Ever western of any important and then ran to the PO. Wabam Piona so ranching others to Abuchin Kuno Muvia or Mobile Police Station now. Not Winimonyam for NS Accomplishments and send them ranching extra. Emma Safa reinforcement. Rabana reinforcement about we did normally a soldier for member multi-million a bite to see a minute cassette. What might be a branch in every bush to contact police station or Minico regional or Mubuso or Motolan. Na dear. Omo chere no wontimi nka bibia bi mu wo ho se se de dini de gusuano obubodi na police for so your madwen se ombekoso no edin bi obubi omekwa bebi o eden o enti ba bia nipa no ye hye nipa no se hot sen se se de menu kase de se de mranche de mabunu ni bina esan se asoja for bai nti obi bia timi apɛ ba bia eden afa
A horror separate so class okani ase na afu ho. Sa pepepe. Sisi aminu kasi ukodu kwamba ni dompe kwamba de nyaade obedubu ni nyatimi ase, ni nyatimi ahye adane nso pepepe. Na ne yere sisi a wo yi. Yere ne de esanse ba sa ni ntimi embe ne yere no esanse ba sa na yere nso pebe bia ide afa. Enti sade na mo kanu ne yere no de se wontimi ma information bia betimi a kyere se information ba ya ne say wabra awia no mranche na etisi bebia na omutro mkom ko sa chips a metima ka say chips no ekọ mus be 150 eye di amafo semsen ko a na je say omukwaje phone na no mayi sim na frim entiema papa ba ko a na otwe menu se na omukun no omkwa na ono se ne sim ye den ewom enti sa papa na omukun na busuafo wo ho no mo a mpacho sa pepe na busuafo de ewo bonsu kwante kuma mai ma dwese nyame ado machina meko na busuafo ne jamene na yiri a ogya no hono enso wakwa akotwetwe nkomo ade ba ko ya na maburo mo ta ye ne se so mo gi obi nkwa firi ne nsam anim no so sa no a ya na omususu se na yiri no nim se na wo ye sa adwuma no na wa me kan kira prosifo dia no mo ta de nibre ko oba no so pa utiete boys no anu no hwa omunya bibisa o me ha oba no ho omunya bibisa sisi akura mno kase mitimi ban volunteer ni ba ko a ono no ka ho no mo chief papa na yegusu a sisi amno kase ni nya na wo police station ne edi nkomonti bibi be piem ababia no me fan kame Sompa FM ne Sompa TV achifo ya samu say free awia no a be kasa be kro no mo ankasa tesen sisi ado bedu bonsu kwatan ne mpota mu dia bibia edadi a obi bia gusu a onante a okọ no ba tese de edi adwuma na nipa no bia ye okay na bibia de bia dia chese na asoja fo no ba ho no mo no asoja fo no mo ba no be fa branch ri fo no mo side o mo sa fo sisi amino ka se de aka asoja fo be miunu mi ense bi ni a police fo no mo da so police station mo bo police station ho ban se ne be ya mrante ne sanji ku ensan ko police station bi fo person ko police station ho ana sa na chefe because no mo tutubo egu police station obi mu krampo nya krampa nko mo de ha ma se police station no na station one na duafo no nambo so nkwanta police station na wakwa no ho de mse bi wa wutwa mu kura woteka mo hu se nipa gum ni ade se da nipa gum enti boya ha se omukwa che nipa na hankwafu no gu ne nsa no omo de tie ne se no omo tutu pastor gu no ho anim no so omo bro no no ye mere to form wa bra omo yi ni pie na akwese handcuff egu ne nsa nti no ntimi nyane nti we ne benya dua no de abon we ne benya boa no de ayede abon we ne benya sekan no de abon nti omo de bobo ne sa no ye mere nti no mu pie na ayede asegbanum gu no so petro mpacho eye tie ani nua no omo boa no no de gu no so ati se de sabi wototo ba ayede bia na sa wo de benkin ya hyejam no serious o na baby a wugina wo kasa wugina ye de sisi aminu kasa de e fese ma jena ma ba be sisi aminu kasa kwa kasa me wadwuma me wadwuma na me watwetwe nkomu asem o abonti pete mu pa ka kwan mu sei pa na yesi obi de shesa no babura ma yemfansi koso na di akire na etena no pa no ko ne beba wo ho na de wasa aboa no bia wo de abrɛ ye wai meso ne beto fom bia sika baba bora no kwa FM bunsu kwanta me fan ka me Sompa FM ene Sompa TV achifo nya minsira o papa ye nua ba sika pa babora na yate ne nkan na kwabra kese mame ma papa ba ko mko hu ne chipo dem ho se kromfo ewo ku no so no ma ku no ma dika ku no akromfo na dika ku no agene fu aku papa ya hini papa we achi ne dia mo se na ahomachen allegedly baby a wote no won se cruise na ya wakwa mu ho no ebi sa yire no mo yire no mo yire no na se mobile phone se kura no e ko be free na eba so akwaji wakwa operation oba to ko mobile phone se kura na e ko be no so ya shini e na ne dem no mko hu obi a yakunu so chip yo me so amaten kura ma se kromfo hu na fu ye nsole abusia ya ka wo se akokra mafia series no ya pebi hwe wate e kama pa memenda bia no ngotwempa mu kosi no nkono ene ya na ye de brɛ wo no nyame ya atomo a ne wu kwada nso no mienu pepepepe kosi no mienu empire mu no yesa esi usu bie mu aboafo da woroma ene ya na sa dwumade ne ba so se bia opesa wo boa ye nso a eye wa yosi one ventures ene tarawa media nsa no adwuma ya kan bo mo ye de brɛ wo jeji woni mo hwe woni so ade 21st clinic omo ye sciatica expert yare bia ha wo fa usisi achi fa wo to wo sere mu wanan turu hono ne ade nyina no wo boa na wa yi de afiri ho abe haba clinic
Tano so patrapa new site o yare bia wo sinkunya na wo boy yare no kum for Extra Comfort Limited over daso da na ho medima fo herbal center osina media minim say medima fo etiase Yansu ye dima fo tiase asante ye bo Benedict wano ne samu for penny kukua Veronica ho Fedria Jando the Evergreen akosua somu Elizabeth bebo adwuma sada akosua jewa efie jewa nana ya bo ama ani adwuma ifoni emfidi demon so akiola bo adwuma school fees bo adwuma Godfred Kechre ahon Fedria nyina David nom wo nyina ni nom ka ho a PK so ka ho a DJ Rocky wabewie ni dia wodeko ye solid ye katachew bema ofosuo bema bet nso beba na fe omono ene mi ankasa me sofo ne wo heyere wo mo so dia sempe nipa no aba beto wo so ohini ni amakrancha da zo asof ma me premier ni ena fe nana kwabena kese odomfo no ya adomo a wo chena ode yen kwache ne a besa tie nka biem e ma wadwo anwumre Onutin be a poor, o poor ya one poor ni kwao, or the energy and in Gransha. I put a bomb of futu. Yam soon one need a so, at the energy of Brony Penina. Sompa TV, yabo. Fato Sompa TV na ya wani pama o na unu huarada ifisa gudie munsemo ubenya abera bom munsemo ubenya nyamsun munsem ubenya aniji munsem ubenya enyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa di bravo ubenya ni nyina Sompa TV Yabana papini su Sompa die Ema ke fiapa Onutin bi epue Opue ya wampue ni kwao Odi eniji eni nkransha Abura bomu afutu Nyamsun wani da so ade energy abro ni panyina Sompa ba ebe sunima Sompa FM 93.1 Sompa ba ebe sunima Power fiti no to Sompa 93.1 na ya wani pama o na unu huarada ifisa gudie munsemo ubenya abera bom munsemo ubenya nyamsun munsem ubenya aniji munsem ubenya enyumpa na kakuma ubenya yamaimu amanyosem ubenya osumpa di bravo ubenya ni nyina Sompa FM 93.1 Sompa die Ema ke fiapa Sayasi de kwase wo ko ade a eno ane Sompa FM asempe ni padwumadie so asa mini obi wo kwase a saya sori mu saya wade mu saya adwuma mu saya mpratwim eno ane asempe ni padwumadie so Sompa FM 93.1 ya sema hanu bia ofrem rante hin badwafo awo number so na yehwehwa anye no 0546883287 ana 0243585878 Sompa FM 93.1 asemke Sibia de eno ane mrante ni program no so